Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Anopay yeda onyankopon tumfo asese ode enkwa ene ahoden ache yembi no bie da foforo enso de amaye afi mpimo aduonu ne aduonu mienu yi na memra anopay ode nkwa ache yen asida aye onyamedea se de ode ache wo no saa nso ene ode ache yen nyina na nenso obi kwanyai etiseye enso ede amaye na kwanya we abie eye ambassadors hour anamsifo emre emre a ehia emre a eti onyame asem emre a eti onyame asem ase na yede onyankopon asem esie yakoma mu de bobra ehye Kristo anibonyam na no pay so kwanya we bia amaye ode na sempa ene ne nokra owo ewo na semu ene de maye efise asamba akopɛ ene wo wiase a etimi gyenkwa ene wo nyankopɔn asem asempa no eno na no pɛyi awurade bie kwanya ama we enti sɛ kwanya ya bie ama na wo Hytvgh TV ene Yok FM so anopɛ etia na wo hwa enhyira no ewo Yesu dim amen nyamre ne adagye na mre a ewo yanimu yi awurade mfa so ensiesiu onasemu na emie wadwene mu ema wonte na se na oni awurade ntena se ewo wiase bere a akaya enche na Kristo Yesu ebei ama yetumia aboy brapa anante abrabopam na fei brepa mu no Kristo ba ode yenso akọ wo Yesu dim amen jumadie enso Hans Yok ena land development estate ena eboye amaye di jumadie abrewo ena Adom boutique enso ede ebrewo afi enso Christ Ambassadors Church International enso ena yede asempei enso ebrewo ene anopei sa opese wo hu ye enso a ye number ni 0246 235676 0246 235676 and have a 0207 43
4311 0207 434311 anopay anamsifo ebresueni onyame akoa Moses Adey Mensa ena Awurade nam ne so ede asempay ebrewo yi yemo empire yera wasinyame tumfo ene anopay nso wokwanya wabia ma ye ne boye den yentimi ntuaka enu nti ne yehye wani onyame yi ne senti anopay a wabie kwanya ma ye na aso nyina etio na ani hwe we anopay kasa kire wo ma wasem nye aduane ma wo ma wasem enye ahwehwe wo yembra so wasem enye aduane ma yenkra na wasem enso enye aba egu a eto akoma paso defifie na mo nkonkron so bue wo mante ase ani na yente wa Awurade asem ase emfa mu han no mobra na sanche na ba wo do man so akoyera wase anopay so bi shirayen ewo Yesu Kristo tim amen adofo Awurade shira anopay go yedwumadi a yedika asha ase no eno na anopay so ye to aso yi na ye sha ase efa se enkwagye salvation enkwagye ya de ehia echen bibiara ewo wiase mu enti se wonni nkwa ohunni mfaso ewo wiase a wuti ene owuo echi ana wiase etoso mienu mu no ehunni mfa unni mfaso a unni nkwa ohunni mfaso efise sa nkwa we ene betima ma watena se se asemesia na obenten ewo asetena asomdwie ni ahoto wo mu se unni nkwa eten se wo ho mfaso wo wiase ni wiase ebeba no eti se de hyase no megidi ye se anopay so kwanya na sa bia ma wa yeto aso yi watie na aboa na edika yesua salvation kwagye emse kwagye ya de ehia ene se enye se bekwa sorry ana se enye se maji me tujum ana se masore diende me dominuanti me ye papenti me wonkwa dabi nkwagye ne se wachi Kristo Yesu ati se we Nyankopon ba obewu ma obone na ode obone ya che wona wotena se ama no wo asetena pam wo de trenemu wo na semu na wotena Kristo asempa no mu no eno ena ye nkwagye se de esua ye no se opeso nyankwa gitum so ye diboyeni afi ka ofom so kire Awurade bone ya wa ye kire Awurade na sachira firi kwa no so kwa bone no so ne fa kwa ntrene no so afeji Yesu di so we Nyankopon ba na ma no metena wakomam oni wa brabo so wanya kwanwi yasua ne etoso mienu nkwagye no mu awrehemu assurance of salvation sa magye Yesu adi ntimi wo nkwa Yesu amagye na di nkwa no mewo ampa yesua nyame asem so otwere we ya brɛ na yene yagye Yesu adi na hu sɛ ye wo nkwa enti sɛ wagye Kristo Yesu adi awo nkwa no na die ne di adanse atwere konkron di hu adanse sɛ onyame asem a waka no nokre yetoso mienu nso Yesu Kristo wu obewu ye ewa asenua no so kyerɛ sɛ ampa nkwa a Yesu a wagye na di no ode nkwa na ma na nkwa no ne sɛ wote wiase a yawo yi wo ye wo ye to bɔne mu enti sɛ wonyi Yesu ni a bɔne no de wo kɔ owuo mu owuo na chi no sa asemasi kwasi ama afia Belinda Agnes udin na da so na no apepepe okra na ewo mu no be sɔre akɔ atemu mu ese wo sɔre na so ni Yesu a okɔ amanehunu mu eno ne nkwagye a Yesu behunu amane no ma sɛ yanyini ni na ɔmfa yɛ nkwagye mu enti eno ne nkwa no wote ase so wagye Yesu adi a oyi wo firi owuo mu kɔnkwa mu ɛna wonyini ni so a woda so ti owuo mu enti nkwan sɛ de be ya wogye atum sɛ wo nkwa na sɛ wo hunu ansa na wawu na wote ase sɛ wo hu sɛ wo nkwa enti wo se munhunu sɛ mwagye Yesu adi na ɔma mo da nkwa enti nkwan ɛna ma yehu Kristo Yesu sɛ saa nkwagye we Yesu wo ɛne ne bɔhyɛ a ɔhyɛɛ no ɛne abrabɔ a asesanti ɛkyerɛ sɛ me woda nkwa na ɔde nkwa no nso ama me enti sɛ wanyɛ sure wɔ wo nkwa ho a na kyerɛ sɛ wankasa Yesu a wagye na die no wonnante ne pɛyɛ mu wonnante no kure mu ɛmfa ma no ɛno nti sɛ wo Yesu a
na sɛ wo nkwa ɛsɛ sɛ wo hunu sɛ wo nkwa na no ɛna ma wo gitumi sɛ wo yɛ gyidini a wagye Kristo Yesu adi ɛwɔ Yesu din mu na wama wabrabɔ a wotie n'asɛm ɛbɔ bra no asesa na ɔno wanya ayɔnkofa owiase a wotie eti yɛtɔ so mmiɛnsa esua ne assurance of salvation anɔpa yi ne yɛtɔ so mmiɛnsa yɛde ɛtoa soɔ ɛne the new birth awo foforɔ the new birth awo foforɔ yɛka awo foforɔ a ɛyɛ ade ehia yie Yesu baa yɛ otu ho anamɔn kyerɛkyerɛ na ma onipa biara a wote ase biara no sɛ wanya awo foforɔ amfiri Kristo na sam ne honhom mu a ɛne na wote honam mu wagye Yesu adi nanso Kristo honhom nti wo mu na sam nti wo mu a ɛne na wote honam mu na honam no ntimi nye wo nkwa sɛdeɛ Yesu ka ho asɛm yɛnhwɛ John chapter 3 verse 1 to 7 Yohane asɛmpa etimiensa kyemu baako ekosi enso no ma yɛnkan ɔse na onipa bi a ofiri Farisifo no mu ɛwɔ hɔ a ne din di Nikodemo a wɔyɛ Yudafoɔ panin bi ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo na ɔbɛsɛ no sɛ Rabbi yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn ɛna baa sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi entumi ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi gye sɛ Onyankopɔn ɛka no ho Yesu bua sɛ no sɛ meka kyerɛw wɔ nokura mu paara sɛ wanwo obi foforɔ a ɔrentumi ɛnhyɛ no Onyankopɔn ahenni no Nikodemo sɛ no sɛ ɛbɛyɛ dɛn na onipa a wanyini no obetumi awo no obetumi akɔ ne nayam ebio na wawo no ana Yesu bua sɛ bereka ma kyerɛ wɔ nokura mu paara sɛ wamfiri nsuo ne honhom mu anwo obi a ɔrentumi nhyɛ no Onyankopɔn ahenni emu deɛ wofiri honam mu awo no yɛ honam na deɛ wofiri honhom mu awo no ɛyɛ honhom ɛma no nyɛ wo nwanwa sɛ meka me kyerɛ wo sɛ etwa sɛ wɔwo foforo amen wei ne deɛ Nicodemus ɛkɔ Yesu nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wofiri Nyankopɔn nkyɛn ne bae obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ bi Yesu Onyankopɔn ɛka no ho ɛno nti na woyɛ deɛ woyɛ yi na Yesu ka kyerɛ no sɛ nokura me ka kyerɛ nokura paa sɛ wamfiri nsuo no honhom mu anwo obi foforɔ a ɔrentumi nhyɛ no Onyankopɔn ahenni mu asɛm yi so Nicodemus ɛtɔ no so me a manyini maduru saa mmerɛ yi deɛ ɛyɛ dɛn ɛna masa nya wo foforɔ na obi a wanyini bɛyɛ dɛn yɛtumi awo no bio Yesu sɛ ana nya wo nwanwa sɛ meka kyerɛ wo saa ɛfiri sɛ wamfiri nsuo ɛne honhom mu anwo foforɔ a wontumi nya Onyankopɔn ahenni emu nhyɛne enti nkwagye a wagye Yesu Kristo adie na wo yɛ asɔrpa yi na wote asɔrdam a wokɔba no sɛ yɛnwo foforɔ a wontumi nhyɛne mu awo foforɔ yɛ ade a Yesu ka ho asɛm kyɛ Nicodemus no ɛno nwanwa na ɔsɛ ma no nyɛ nwanwa ogidi ɔdɔfoɔ anopa a wotie ma no nyɛ nwanwa wohwɛ wadwene mu hwɛ wakoma mu hwɛ wo nante hwɛ wabrabɔ mu a wotumi sɛ yɛnwo foforɔ ɛfiri sɛ awo foforɔ ɛfiri Onyankopɔn nsuo ɛne honhom nsuo no gyina hɔ ma Onyame asɛm ɛfiri sɛ wote Nyankopɔn asɛm no a asɛm no dware wo hohoro ho ɛfiri efi ne kekadeɛ nyinaa ho firi wakoma mu ne onaase kosi onaase efi adeɛ biara ɛka onipadua biara no ɛhohoro na ɛhohoro wie nso ewie pa afei Onyame onkonkon gyew ɛtum sɛ ne ba na abɛtena wo mu na afei wɔde wakoma agya no sɛ wo ba wagye wadie nie enti wabɛyɛ Onyankopɔn ba ɛwɔ honhom mu nkwagye no ɔsi deɛ wawo no honhom mu no ɛyɛ honhom na deɛ ofiri honam awo no yɛ honam enti sɛ wote Yesu Kristo di afei bo sɛ honam nneɛma no efiri aseɛ sɛ efiri wo mu adwembɔne akɔnɔbɔne dwamambɔ kotwibra lototwa nada abufusɛm sɛnka ahuhubra efiri aseɛ sɛ efiri wo mu na ɛho anigyeɛ no ɛkɔ fam efiri wo mu na Kristo asɛmpa nokredie papayɔ ɔdɔ boasetɔ ntuboaseɛ na ɛhyɛ wo ma atu sɛ bibi foforɔ bi aba wabrabɔ mu a ɛsesa wɔ afiri dada no ho
a kyerɛ sɛ usuban dada na otim no onyame asɛm ne onyame honhom awo agyew afiri bɔne no mu ɛde wakɔ onyankopɔn ahenni mu. Na Yesu sɛ onipa biara a wanya awo foforɔ ɛmfiri nsuo no honhom mu ɛno ɔntumi nhyɛne onyankopɔn ahenni mu da. Ennunti ɔsi deɛ ofiri honam awo no yɛ honam na deɛ ofiri honhom mu awo no ɛnso ɛyɛ honhom. Enti sɛ onyankopɔn asɛm no ugitum na ugidi si apa afei onyame honhom ɛbɛtena wo mu na ɔbɛyɛ onyankopɔn ɛba. Na saa ɛba a woyɛ no afei na ɔbɛtete wɔ na wayɛ ne wɔ ama wafiri wo mmɔfrabrɛ mu na wanyini akɔ panyinie mu. Enti wogye Yesu Kristo di na akɔ asɔre a yɛkyerɛkyerɛw efiri mfitiaseɛ nkwagyeɛ assurance of salvation nkwagyeɛ mu awerɛhyɛmu awo foforɔ twerɛ kronkron mpaebɔ yɛkyerɛkyerɛw ɔtaa amanehunu ne adansedie ɛkyerɛ sɛ wosua ne nti no yɛkyerɛw kwan a ɔbɛfa so ɔbɛnyini. Enti sɛ wansua wei wonam akɔtena asɔndam mekɔ asɔre matie nkyerɛkyerɛ mapa no ba asɔre wabrabɔ no bonsɛ ɔmo a na wakɔtɔm ɔmo a na wakɔyɛ bɔne ɔmo a na wote bɔne mu ɔmo a na abufuo naba ɔmo a na nada naba ɔmo a na turo naba ɛde wo saa na kyerɛ sɛ wonya nkɔ Kristo Yesu awo foforɔ no mu. Enti Yesu ka kyerɛ ne sɛ wɔmfiri nsuo ne honhom mu anwo obi foforɔ a ɔrentumi ɛnhyɛne onyankopɔn ahenni mu anaa ɔnkɔ onyankopɔn ɛnso ahenni emu. Ɛno nti no anɔpa yi ɛno ho asɛm na yɛsua yi na wote ho nso yi megye di sɛ ɛbɛyɛ nhyira ɛnso ɛde ama. Enti ɔkaa saa no Nicodemus ɔyɛ panyini wɔ asɔdɛm wɔgye to mu afei wɔgye di sɛ oyi ni onyankopɔn ba. Afei ɔte asɛmpa no ase ɛma adwaree no afei onyame honhom so gye ne to mu ɔbɛyɛ ogyidini ɔyɛ panyini wɔ asɔdɛm mu nti no ɔde ne ho sie sɛ ɔnka asomafoɔ no ho na mmom no ɔgye Yesu di sɛ ampa asɛmpa a wate wagye Yesu adi. Ɔdɔfoɔ yɛatena asɔdɛm akyɛ watena asɔdɛm akyɛ wato dwom akyɛ wapreachi akyɛ wasa akyɛ abɔ nsɛm akyɛ abɔ afɔde akyɛ wayɛ fasting akyɛ nanso sɛ yɛanwo foforɔ a onyame asɛm yɛ anwarew na ne honhom ametena wo mu na wanyɛ wo foforɔ ankɔ ne suban mu ne ne niyɛ mu a ɛno yɛ ade a ɛka akyiri papapapa. Enti 2 Corinthians chapter 5 verse 17 sɛ obi wɔ Kristo Yesu mu a na ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no nyinaa atwam hwɛ nneɛma nyinaa yɛ foforɔ. Enti abɔdeɛ foforɔ no sɛ Kristo honhom ɛne n'asɛm no dware wo wiase apa na ahohoro sɛdeɛ wanyina aduro yi wompa nyinyini w'adwuma a woyɛ w'ahoɔde yɛ kura wɔ usika kura wɔ w'adwuma a woyɛ w'abusua a wowɔ mu nnipa a wohwɛ wɔn ne nyinaa no nsɔ nyame ani o sɛ wobɛnya adwensakyera sɛ wosi asɔndan wotɔ nkonnwa sɛ ɔna abɔ ɔdan no so na asi dan no na sɛ Kristo honhom nti wo mu na wonte n'asɛm ase ɔnyɛ wo foforɔ ɛmfa wo nkɔyɛ ne baa heaven ahenni onyankopɔn ahenni no wontumi nhyɛ ne mu na wakɔ bi. Anɔpa yi tie ne bɛyɛ nhyira ɛnso ɛde ama wo. Amen. Conversion and regeneration are inseparable. Adwensakyera ɛne awo foforɔ yɛtete mu ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ conversion is the act of turning from sin to Christ. Regeneration or new birth is being made a new creature by the power of the Holy Spirit. Enti wadwen sakyera ne sɛ awo foforɔ no sɛ wo sakyera wadwen no wo dane afiri bɔne wakɔ Kristo ho ɛna awo foforɔ no so efiri awo a onyame hon konkron tumi ɛwowɔ ɛma onyankopɔn ɔgye watom na ɔbɛtena mu ama wayɛ onyankopɔn ba. Enti Yesu a onyi ne niyɛ no ontimi nya ne ba ma ne nyɛ yi
anopa ginidi na wogididi na sakra free wo kwan bone no ho kwan bone no ho na da no ho a eno ansana hon konkro beji watum ede wayepa na watie na asem wo nkwaje ho wo bible akenkan wo mpaibo ho wo nukredie ho eno akira wo se waye nyame pa ene prekro na nsoro wo ko asore nso a wo bre wo ho asetie nkyerɛkyerɛ nya se obekọ asole late obekọ na no pan kyerɛkyerɛ bible adesua eni ho bible study ene nsoro bebre mpo enye bible study enkyerɛkyerɛ bible no manipa musansem nsama onti ase na emom obekọ asore no na bible study time na ewie question time na ewie to kwa asore mu a hono kofa cruise hono koka ho asem hono koye wotan hono koka nkonkonsa kodi nsemhunu ahantan dwe sofo preachi ene nkyerɛkyerɛ no koso preachi kura omfa ni suban dada na no daso timu wo sakyera wadwen free kwan bone no ho na aba Yesu nkyɛn a wonni kwan bi asa wo fa so ɛbɔ bra bone wo Kristo mu ni asonde nipa te asonde mu adwamamɔ krono ni time ansotwe ahoya ntokwa ɛhyɛ wo ma na ɔde sei tra asonde ma awofoforo nim because se onyame awo foforo a se suban we ene wo ntra na wo ni akiri na wo mfa nhyɛ wo mu omfa bɔ ne nkyɛ te asonde mu kuma mu we ayam fumso we time we mpɛmasɛm unyanye onyankopɔn ba efiri sɛ wadwen sakyera no nyɛ enti won konkro so mfa emfa wo nyɛ nipa na wo betra wo mu a ohwie anigye akoma pa yedie nkosoɔ ne mpuntu ogu akoma mu na wo fra se sɛ wo nante trene mu amba Awurade enti yanhwɛ what is new birth then ene awo foforo what is new birth then ene awo foforo it means of rebirth or recreation. That's the second birth. A tressa ye wo foforo no say yes a wo abo abode ye foforo a obeye te say akwada nga a ya wo na to a onnim kasa na ye ma ne nufuo enum na ye ma ne nsuo enum enti say na awo foforo etie na the new birth likewise takes place in a second as one possessed from darkness to light. Enti sadi awo foforo no so tie no say awo foforo no so eyiw efri esumu ekọ ehan mu ekyerɛ sɛ suban a na wotimu no eyesum enti eyiw efri sum no mu akɔ han no mu na ɛno ɛna kyerɛ sɛ ɔdwen sakyera ɛne wawo a ɔwo no ɔwo ɛde wakɔtrene ɛne ehan emu wɔ ne dɔba ahenie no emu ahenie yɛ han no mu ama watumi anante saa han no mu na wabra bonso ayɛ kama. Number 2, necessity of regeneration. Here say ya wo foforo aw foforo no say de esi hia anti esase ya wo foforo say ya wo foforo a ene anopai Awurade kasa kyerɛ tie na onyame won kokroma ma wonte ase na watumi atrase anya wo foforo kane no wesi be born again we are born again Christian me ya wo me foforo na na masori mu ye preachi ye dada nipa ya to be betrem de saa otwema bata no ho ne obo adwaman krono ani enso ade ahantan ne kontokwa wa asori wo oni sofo kra twintokwa oni odifo kontokwa ogidi ni a ya wo foforo akwada wo ye nga wo nyankopon nsem wa wawura Kristo mu no ahantan ne dwe no enabi enim efisa wasakyera afri ho na wa wo foforo nso afri ho enti awo foforo no de awo no su ne oban ebe ye te sa akwada ya wo no na ehia nti na eho won fa so nti no enne sese uhu sa na montui yanhwe ekyere se onipa bi wo wiase bi ehia the bad person and the good person ni papa ni nipa bone omunyina ehia wo foforo the beautiful person and well as the ugly person or none ho fe anyone a wo ho nye fe
ohiani na osikani enso ehia de wako school ene de wonko school da enso so hia awofoforo yi oba ana bema ehia saa awofoforo yi ena de ote krom ene de ote akurase ono so hia awofoforo yi enam se we ye onyame honhoma de enti no ogidi ni biara waji Yesu ana pesa onipa biara pesa owura onyankopon ahenie mu ekọ heaven no esese unya saa awofoforo yi efri se Jeremiah 13:23 say aboa wansane ontumi nsesane wedie ema ne nyeyie odofo tibia wo mu yi se wanyi Yesu ani ama wanwo foforo a ontumi ensesa enko treni mu ma ne nyeyie efse treni ye no yemfa asore ene ye treni ene yemfa sofo preaching ene ye treni ene yemfa sika wo na ye treni ene yemfa busua wo mu na ye treni wa hofe unim die wo kasae sade ye wote sade nipa kasa wote eno nya treni no ye sa wo gi nyame asem atuma sachira na onyankopon honhom konkron abetena wo mu na tena wo mu a eno ena wo ya abode foforo emma onyankopon ahenie na wasiesie ama watumi adidi anom nufusuo kakra kosi se ubenyini wo Kristo mu na fei mpaibo ni nyame asem ka afutuo ene nukredie na eshawma na wo ye nyame adwuma eno ena ehia sa wo sachira wonya awofoforo na ye papa wo ya adoye wo ye moburuhunu ade bia na sadwen sachira ni umu a na se onyankopon honhom ngofoforo a mfaso bia enni so enunti esese wode wakoma ina ma Jesus Christ na wonante ni mu na otenase ede man na hye Kristo ani monyam adenti enna sane ma nyina honhom fam ne ma ehia Jeremiah chapter 17 verse number 9. Jeremiah chapter 17 verse number 9. Jeremiah ngometidi nso chimwa eye enkrono no. I say akuma hoyi eye na da esene ade nyina na ye nsamone para hwan na obetumi hane hwan na obenya emu enhuriye hwan na obenya emu enhuriye ose akoma hoyi oye nkontompofo na oye na da enokre sa waji Yesu Kristo di onso akoma edada wo akoma edada wadwena wodwene onante ya wonante wakwan ya wonam so usuban enso bia no apepa wa no apepa wonsa wakotra soro dem sa na makwa asoro yaba no asa betom biu ayaw se wo kwa asore ayaw se waji Kristo adi usuban uriti fie ho adwuma mu efie ho se da wo sititi nipa se da wo nchia nipa wo mu nipa enso so kosiada abakwa asore memenda abakwa asore sa wo kwa asore nanso Kristo Yesu asempa no adwensa kira no wunyan na ne honhom betra mu a wunya ofoforo enunti ene hia se wunya ofoforo onipa bia ohini o president o sofo asambere mayo MP obi biara hia Kristo Yesu enti so wote sa wan ne wiase wote sa wan na se wonni Kristo a bra sister ohu ni mfaso de wuye biara hu ni mfaso Nicodemus echade ehunumo ahumopro obo mpaye nyame huni nanso wose se wanyi Yesu Kristo ani a eho ma mfaso nti soma ne yankofa asomafo no meka sempa nkyero Acts chapter 10 ansana ono ne fiefo nyina agi Yesu adi nti onipa ban a woye wo wiase no eno enyen ade e bitima ma wanya wo foforo no abeye onyankopon ba atimi akọ heaven na emom gese wo sachira wadwen je Kristo asempa ne di na onyame honhom ebetena wo mu on konkron eye onyame onimade nyina no tumade otumi ade nyina aye enti ma wakoma na ada pa sa woni Yesu a enne ma onsaso ba bia wo biara sa wo ka mu ana wo fie wakoma mu jitum na ka wo ne kire awurade sende ma sachira afiri be nyuma ho abrabo ho waware Yesu ban mu ne yemu
me ma tipti a me tete wo mo emfata nanso me pe heaven akọ we mie kwa ama sachira wadwen na hon konkron emetena wo no fa oma ofoforo metena mu ne frase tie onyame asempa na kenkan onyame asem obira wo fie kwa asori contem ko tie Sunday school nkyerɛkyerɛ na obisa questions na aboa ama wate kyerɛ konkron ase sei na Kristo Yesu tie te so ba tan a wawo ne ba na otete wo no ma okoko nufuo kakra koko on fa fiti ase nkotwa fufuo mfa mehye wa no se ji fufuo di abra akora ni sha da bi otete wo koduru tam obetima di fufuo na odifuo na ye nipa impotimi se de esi ya na ye ma se ya have much more se wo nyankopon entumi enye ne ma ya nyini na ya dwenu abie no ontimi tete ye eya ne dwa ne ahanta ne hye ye ma nyini me ma wafa me yema de me ni adaje na wunya nya nipa na wunya ma na nya asore no eye Jesus na wunya adaje ma no so what Yesu ni awo fofora time e de kwa asore e so kontem ko tie nkyerɛkyerɛ Bible worship or sorry empire what tie nyame asem ofre kra wo kakra ni bi pa tie champa no na fasa kyerɛ wadwen ma niema nsesa o abrabɔ mu ɛno ehia nti awo foforo e ya de ehia onipa bia wo wiase bia ohia adwen sachra any awo foforo. Yanhwe number 3, the nature of new birth. Awo foforo ankasa pa ni suban. What new birth is not. Yanhwe efa enye se awo foforo enye eni. It is not baptism, communion, etc. Awo foforo enye se ya bomesu ena me kwa urade adidie enti awo foforo enye nti sa kwa urade adidie ni abo wasu na sa won sachira wadwen na won konkron metena wo mu a unya awo foforo no. Number 2, it is not being generous or being benevolent. Enye sa wo ye papa ana wo ye adoye nti ena che onyame won konkron metena wo mu na owo foforo da bi nya no nti sa wo ye adoye na hu mobro no eno nya adwen sachira obenya ofoforo. It is not praying always. That bia bompaye nya se wo bompaye da bia nti ena kire se wanya ofoforo. If se wo hwe wo mu a wo bompaye na wie nanso adwene ene nsusue anamontu a wutuma Kristo no enya no na wutu nkomo a wudie onipa ne ayonkofa ne nkomo a wudie de nam phone so send messages a wo send ko niam a wo hwe ne phone so a kire se unya jidi ni no Kristo ni na wote ho na wo hwe na wo send message wo calling a phone a wo frɛ ene nsɛm a wo ka ne wo ye no eno nkire se wo ye jidi ni. It is not being good person. Ya so ye ni papa wo de awodwo wo chaade usuban ye won kontokwa wo tini paase woni ni patifie kama nanso so wonim se won sachira wadwen ena wanya wo foforo. And then it is not being a church member. Nyane sama kwa sorry ya sorry ye ne doso ya sorry nipa wo mo ya sorry ye sofu preach o ya sorry de suo asori de duru wiase nyina atre ba bi e bi wo bronu bi e bi wo so asonda ho fe ye siesie ho fe no enye se wo ya asori banti ene kire se wo beko onya wo foforo wo ko heaven nti wanzu nim se wo ya asori ba nyina akiri hwe adwen ni nsusu ya ususu ene bra wo bo eno emfata. It is not paying tithes and offering. Yani say utua ntutuso dudu na utua oba for there be. And then it is not being born into a Christian home. Say enya awofoforo nya say ya wo me so me sofo ba ya wo me to asore dem ye ne tete asore no Roma ya ne wo ye ne sha ase ye Methodist ba Roman ba Apostolic ba ye ne tete ye Pentecost ba ya wo mitum papa ye eda mesu papa ye sofo ma me ye makro panyi we su ye makro makro panyi e wa sori ho mi papa kra de kenkan Bible en no nya awofoforo say ya wo tu mu no wo wasachira wadwen na waji Kristo Yesu adi se nte saade a ene na wunya awofoforo eno ihia se unya awofoforo eno yanhwe what new birth is, the positive side. Our forefront is saying, number 1, accepting Christ by faith. Say, Udi Jidie, Eji Christo Yesu Edi.
prison near no share prison force no. Acts chapter 16 verse 31. Paul no moko ka sempa na yachi wom hwe wom. Na yedom koto afiase se akoa no mfa wom nsie. Na wabefa wom de wom akọ. Ni akodi wom asem. Odo wom kọ inside prison. Eho uye onipa bonifo pa na yedokoto. Na odi chen gugu wom nsa ekoto. Anadwo no Paul ne Silas bompaye to aye yenwum na awurade ahode sane be sane wonan chen no biebie gate nso mumpie nko. Be a prison guide no baaye no fiase hwani no baaye pe obehu wom se niema no chen ne nyina sane nanso omote ho omonkoe na okum ne ho. Paul se menku na yenkoe. Hallelujah. Ye Yesu ya yaje na die no onno nti ye wa reshem so betumi ayi afiri ha. And akwa no say, hey, ene mo nso no besen me enkoe. Am se enkoe se enkofi. Na Paul ka kire ne say, akwa no busa ne say me nso ye menya dan. Ena menya de monya yi bi. Paul say, enya say wo da prison enti hwe nipa so nti, agye say wo gye Yesu Kristo di. O se gye Awurade Yesu Kristo di, to obegye wo ni wo fiefo enkwa. O se ne ma gye Yesu di, ene ma sachira madwe. Me de mo ama Yesu. Dana ofani fiefo nyina akoi ko bo mosu osre Paul ne Silas o montrase na on kyerɛkyerɛ om nyame asɛm kakra ansana obofiri hɔ akɔ. Paul no so tiase o tenase kyerɛkyerɛ om nyame asɛm e mo munya adwensakyera enti sa wogye Yesu Kristo adie wo gidie mu so enyankopɔn ba obewu ma bɔne osɔre ama obimbuo obɛsene aba abefa wakɔ enti tenase ne fa asɛmpa no ebɔbra wo mfie so amfie so adekyin so na wotwe so bosome so mfie koba woye wadom no na wo de asempa no tenase na wo ka asempa no so kyerɛ afoforo di hu adanse na wabra bɔ ye nhweso na akyerɛ sɛ wagye Yesu adi na wawo foforo enso so enti awo foforo no ne etoso bio awo foforo ene sɛ repent from your sin. Afei awo foforo no sɛ wo sakyera wadwene afiri bɔne ho bɔne bia wo ye bia esesa wo sakyera wadwen firi ho bɔne bia adwen bɔne kwan bɔne nso na da bufuo adwamamɔ nsa lototwa winom krono nsemhunu ne na tro a wotwa kyerɛ nipa sɛ ani ate na wo dada nipa no ɛsɛ jai ti asonde mo sofo oton oji odada asorma ji onsika ji nro hihya asorase na ode dada nipa nanso enkwagye anim nipa nsachira onadwe no owie okotra boni mu oti boni mu na wo dada no onka sanpa ne adwen sachira asem enkyere no and pay sachira wadwen free boni ho na wo sachira wadwen efree boni ho a eno enema enkwagye eba wa brabom na onyame onkonkro agye utum na oye wo foforo ewo awo foforo mu na onyame honhom abefaw enso ede wakotena onyame mamu ekire se okra eye onyame dia na wankasa ba ye onyankopon ba na wache watu akọ ahenie mu enti sa obi sachira nadwen efiri sa akwan so a bra waje asempene dia yenhwe evidence of regeneration eniema idi adanse ekire se onipa yi wasachira nadwen waje Yesu adi. I say, number 1, the one born again lives a righteous life. Dear wa wono foforo no odante abrabotrene emu. Yanhwe 1 John chapter 2 verse 9. Yohana nguma edikai etin mienu Chemu aduonu enkron 229 se wonim se oyotrene ni a anka mo behunu se obiala oye de etene no ono na wowo no. Amen. Enti sa wuji Kristo Yesu di na unu se Yesu Kristo yotrene ni a na wo ya de trene a ene ono na awo ampa wawo se wo ye ne ba onyankopon onwo ade boyefo onwo asodenfo onwo atutrasem onwo ahantanfo owo atrenefo owo nantetrini ntisa waje Yesu adi na wo nantetrini mu a
ɛnɛ sacha wadwen na onyame onkokron enyi ntum nya nipa. Number 2, the born again one does not live a life of sin. Ye wa wono foforo no on transe emma bone. 1 John chapter 3 verse 9. Yohane umedika itimi ensa nchemu nkron. Ose obiara onyankopon awono no nye bone. Efiri se ni su tinimu na ontumi nye bone. Efiri se onyankopon na wawo no. Enti Bible say onyame awo no ni su atra wo mu. Efiri se nyame wo mu ti wo mu a Kristo Yesu ti wo mu, onyankopon ti wo mu, ena onkonkron so ti wo mu. Ti eja oba na onkonkron wo mu. Sa suban no ewo mu no ne asem na watie nti ontumi nye bone. Ma utwe ho free na da ho. Na ma utwe ho free na da ho so a Bible say enam so onyankopon so ti wo mu nti no onye bone na ontumi so nye bone. Bone ne beba, kono ne beba, na da ne beba, atro ne beba, wafa ho kire ne amane mu na enso betena se ama Kristo Yesu. Na to bone mu mpo oyam fom so a entamo a so sorry free mu no so ogina na namo nso etena se o Kristo ni awon san kwate bia dada no mu bio efiri se onyankopon esu won mu efiri se wa wono foforo. Number ye to so bio, the born again one will fulfill the command to love. Onipa onyankopon awono no oyi onyame do edi ekire. 1 John chapter 4 verse 7. Yohane ngumedikai 89 tichemonson o say adofo momma ye do ye ho na odofri nyankopon obiara awodo no onyankopon na wawo no na wonim nyankopon enti se yawo foforo a uyi wodo adi odo ne say will give you ability time to others, giving your ability time to others. So we ahofamadi edi ama unua ojidi ni a wachi Yesu edi achade mo empaibo mo efutuo mo uyi sa odo na di kire so de onyankopon do wiase so de ne ba wono kroman Yesu onyankopon do ye oyi Yesu man ne doba baako ode ne man ade esombo ene ode ne man enti wuji Yesu di a esese uya ade esombo ma unua enti achade ne ayemia de eni kwansa ya woten unua wa asore ofie ho na yesi ne ho akere no yekosra na achade kakra bia wo bia yibi ma no ekere wo da wo do ifise Kristo Yesu awo na wona wonyame awo no oyi odo adi ifise odo firi nyankopon enti esese odo eye adwuma ekere se yawo foforo. Afei, the nature of God is the nature of God in us cannot sin. Onyame sune wo mununti untumi enye bone. 1 John chapter 3 no verse 13. 1 John chapter 3 verse 13 no I say eduanum wiase tanmo a mo ma no nye mo nwanwa na yende ye nim se ye twam afiri owuo mu kɔ nkwam efiri se ye dɔ eduanum de woni dɔ no te owuo mu enti onyame su eba wo mu a eyi ɔda di firi mu ɔhaw no ɔtaa ne amanehunu a ɔbabia no ɔsema na nye nwanwa etu bɛfam na wayi ɔdɔ adi efiri se watwam afiri owuo mu kɔ nkwam enti the unknown renewal ɔte wo mti nyame suwe betra mu a ema wi wodo adi ekire wo nua. Afei, the one born again lives an overcoming life. 1 John 5:4 no essay Yohane nguma edikai eti enum chimu a eye enan no 1 John 5:4 no essay efiri se bribiara onyankopon wo ye no edi wiase so nkunim na nkunim edi wiase so ne yenjidie enti de onyankopon awo no bia di nkunim abrabo ewiase ye dawe kakrakai sika wom ntade wom ahunyade wom niema bebre wom a enipa de wona ni asiso a otu ho anamo a enom fan koso ne nhira ma obenante wiase mu de wiase nyina abobo no wawu obonimu wu obonimu a onyame hu nti mu adwen sa kire nye nyankopon ahini unya kwanwura
said the Okache Nicodemus, a year Juma free to Bissine, enti, another be a name, T. Christo and the San Panoso. Enti, and my Uti years you didn't know for fra, Uti we are soon could him, Dramamo, Chrono, the time, a Kayon Toka, a Pripragro, we know, Yako, Nadanu, a Ubehu, and Yawakono, no one needs to be. And answer do Sabisum and Aldo Nabisi. Enti, a boa ma we free bonimu, if we say, Uti we are soon could him, near me we are seeing I bonnet, Nada Sika Udia, and the we are saying. So what Jesus Christ ready, no young copa or for fra, or therefore, O sombo mera, they say, O Transi, Emma and Qua. In Nikwan say, Uma Brapo, a ya dear Biara, a diviasekaho, Nemo diviasun kunim, a watcher or how. Atete obre a eba en en to me enkum sa obegina ma Kristo Yesu ahokyere mu a na wo Yesu no asachira wadua wanyankwa be ko nyame ahini makoje wa home na wo wiase ahonyade nyina na wo ni nkwa wo sachira wadua nso a unya nyankopɔ ahini mu nkɔ bɛkɔ ama ne hunu makohunu ama ne ɛyɛ sɛ wo tenase ɛma awurade na awurade nkwaje ɛba wa brabɔ so na oye ofofro na afei si ya ofofro nso a the one born again believes that Jesus is the Christ. The ya wo no fofro no nso agitum se ogidi se Yesu Kristo ene Ewurade o se ye na matwere abram se munyi Yesu Kristo ni se ono ne Ewurade enti wuji Yesu Kristo di a onam enam so ema wunya enkwagye. And then the one born again is a new creature. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 say, Obi biara waji Kristo Yesu adi o ya body efofro. Eniema da na twem. Hwe eniema nyina aye fofro. Enti awo fofro aye ka ho asemi e ya de ehia yie se wunya sa awo fofro yi. Se wunya awo fofro ya eno Ewurade nam so e de nkwagye enso ebeka afei yanhwe ne toso the results of the new birth. Enti se wonya adwen sachra ne sunsanso muaya efrimu ebeni yesua evidence of regeneration awofoforo no ba ne ye ne usuban ne wakwan no sei enet eye na afei yanhwe emuaya efrimu ba. Number 1, the heart is changed. Wakoma esesa efri bone ifi ni nada. Ezekiel chapter 18 verse 31. Ezekiel chapter 18 verse 31. Ezekiel chapter 18 verse 31. I'll say, Montoto momra to de a mode eto emra no enyina emfiri musu engu na monye akoma foforo ene honhom foforo emfa na adenti ena ese adenti na sesemu adenti na sesemu wuyi Israel fi enti onipa bi a waje Yesu adie na wanya ofoforo ototo ena ada ene mabufuo ene niema enye nyina afiri na koma mu etugu na afei obetrase ema akoma na yefoforo enti the heart is changed. Sa akoma na nsesa ya odofo untumi enya awofoforo ene onyame onkonkron age watu enti esesa akoma na nsesa. Number 2, sin is hated. Afei obetane bone a enye no omfa oho enso enhyem. Psalm 97 verse 10. Enyom ediokronson tichemu a eye edu. Psalm 97 verse 10. Sin is hated. Bichiri bone, tane bone. So wa ofofra eniema bi wo wa ogiri ni a wasachira no onsoso awuwubra ne nada nkontompo ebirima brabo bi enye
na uta onachi okobo adwaman kra wona utunfo no ama natade ne mpaboa woda mu no odware no asiesie no ho na okọ sikobra ya unya bi abrembi hwe nsobone so mo amodo awurade no Psalm 97 verse 10 munchiri bone ahot munchiri bone ohwe ahotefo emaso obeyi won afri abonefo nsem Bible se mo amodo awurade no munchiri bone na ohwe anahotefo kra so obeyi won afri abonefo nsem ti sei na onyankopon tie so what Kristo Yesu edi a chiri bone ade bia ye bone bia tan nsoso eya obo ukuno sofo asorebo ena eya ade ye bone a ensoso kase honam didie honam nyam bibi fire enti ehwa na metna na bi twemu firi ho nesesa efiri ho so osesa na ochiri bone a eno na kire se yawo foforo hallelujah eno na di nkwaje ba wani ji bone ho dodo wani ji niam entre ho dodo esi ukwan e wo nkwaje ho enti esese ochiri bone na awurade behwe wo so oyiwa firi abone fo nsem obehwe okra so omfa amane omfa nkoto amane mu obeyiwa firi mu. And then number 3, Christ is love. Afa do Yesu. Ephesians 4:24. Ephesians ngoma eti ensia chemu aduonu 9. Ephesians 6:24. I say adom nka wona wode odo a ehon adom nka wona wode odo a ehon enti chima edo yen awurade Yesu Kristo no enyina adom nka wona wode odo a ehon etie chine do edo yen awurade Yesu Kristo no nyina enti adom enka wona odo awurade na ode odo edo ahotefo nso enti awurade Yesu don so ebeka wo enti onipa a wanya ofoforo no odo Kristo Yesu na koma edo awurade na ode ne do enso ema awurade ema etnase ema wo. Grace be with all them that love our Lord Jesus Christ in sincerity. Enti wana odo awurade Yesu Kristo no awurade adom enso ebeka no na obehira won so. Afei the life is changed. Na brabo enso asesa. Said the 2 Corinthians chapter 5:17 no SN. Say 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no. Grotofong metosumi enutinum chemudunsun. I'll say enti so bi wo Kristo mu a no ya body afoforo. Niema dada no atwam hwe. Niema nyina aye foforo. Enti so bi wo Kristo mu a o ya body afoforo. Niema dada nyina atwam hwe niema nyina aye foforo. Enti awo foforo no ma wabra bosesa. Awo sesa kra. Enti eye se wo sesa wadwene na wonante sa abrabo yim. Wei ene awo foforo a esese unya o wabrabo mu. Enti sa wunyi Yesu Kristo ni ya anopei e kanfoma ma sese o ji Yesu di na unya nkwaje na o makwan ma Kristo Yesu na honhom betena wo mu na onya ofa eye nepa se Yesu kan sese on free no hu man obi fufra orintumi nyankopa ahini Yesu yan e onyame asem de abrawi fa no ne fa bobra hia se nya ofoforo esu eso de die ene ne ya adwen sachra e kire se onya ofoforo osuban no ne ye animu aye afiri maba no eno na awurade de beje wonkwa awurade nka ho no nhira ena no pei se wonim wo Yesu nsu na sachra nso asesa ne fo akoma ma Yesu waje Yesu Kristo di nso a fa Yesu Kristo na nantim se onyi ni ya kedi machi awurade nyankopon me da wase eno pei se wa metie wasem aji Yesu Kristo di so nyankopon ba ubewi awa sorry so nyame ba etiase de makoma gidi kotrenim andoma no pa mu ka konkwaje se awurade chimi enkwa efa moja no twere midin
fashion kwang menu na family yompa ebi da wase se wageme ewo Yesu dim amen anopay radisha say ambassadors hour say wo hwe ne a Christ Ambassadors Church International ye wo kwahyeman usi kwahyeman na ofa Santa Maria kwan sisi brukio so a o cross ofa street ni suna besia bon school a ya twa ni mu Ret Academy ye wo Ret na tufa Ret na ni mu a kwan da na chi sei osia obeba fie a etoso me nu mu eho ena ye wo ya sorry your number is 0246 235676 0246 235676 and then 0207 434311 oh and pai bobi and now for bobi person ba number no so a mobile number oh am we be a person the boy urade adwuma e hye Kristo ni munyam so a o send it to so a o ma asote a yensa beka ne de aboa urade adwuma e bie nso o ka so anso na person kwa asore nso a ye obo mu kwan no so filling station edikai on your right side no ubeduru at the next street ya free one san wako filling station no asonda no ewo ho ofa kwan no so a ko anim kakra be school ewo ho no ye wo ho Christ Ambassadors Church International nso osofo ba ko nso ho a onso kyerɛkyerɛ nyame asɛm eno nso kwa abenya nkwaje be da wase se wanyamre atie nyame asɛm urade nhyira no nka ho no man da foforo ewo Yesu dim amen. As a man in a
Mishameni, Mishaman, come here, Nifa. In the other food, hey! Mirameti soir. One for bien you. Yes, so grand, I shall be praying. Me more free. Every asima papa dia, and the breath, and the more Sami. Mamma, what's my happiness? Give me that all. Show me my pity. Hey, Bolomis. I rather the other.